ase paa. Na ɛnɛ nso wobɛhwɛ yɛn live ɛwɔ YouTube live, Sikadwa Nyamekɛse TV. Wobɛhwɛ yɛn live. Sɛ wopɛ sɛ wobɔ ɛɛ yɛbɔ w'adwatɔdeɛ ho dawuro de ma wo a, number no yɛ 0553 011 926. Momo line no nso da so a odifoɔ mepɛ sɛ ɛɛ mede kakra ba na mede bɛsɔ mo asene ɛwɔ mo dwumadie a modie ho. Ɛno nso momo line no yɛ 0553 011 926. Na hyɛ ne so na ka hunu sɛ ɛnnɛ ɛna dwumadie kɛseɛ a Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse nam n'adiyifoɔ sikadwa so siesieeɛ no, ɛnnɛ na yɛhyɛ aseɛ, na ɛnnɛ ɛde bɛhwɛ. Ɛnnɛ Nyame asɛm yɛ kɛseɛ, na mpaebɔ nso su wɔ hɔ, ei, na nkɔmhyɛ deɛ, ei, ɛsii bebree. Ɛno nti, onipa bi a wagye berɛ na ɔwɔ akyirikyiri no bɛnkyɛ. Yɛkɔ so ara to nsa frɛ onipa biara sɛ ɔkyena nso dwumadie no yɛgyina mu. Yɛgyina mu ara kɔsi sɛ yɛawa da yɛde bɛwie koraa. Ɛno nti mefrɛ onipa bi a wowɔ baabiara, akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ sɛ, Thomas fa to so ma yɛn sɛ ɛyɛ nnanson dwumadie. Ɛno nti ɛnyi wo ho mfiri mu. Sɛ nnɛ woantumi amma bi a, ɔkyena nso odiyifoɔ atena ase. Yɛresan agyina mu. Na Kwasiada deɛ, hey, Kwasiada! Ɛna ɛyɛ Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse no afahyɛ kɛseɛ. Ɛno nti Kwasiada deɛ paani na ɛbɛhwɛ. Menim sɛ onipa bi a wagye berɛ atena ase deɛ, menim sɛ dwumadie wonyi wo ho mfiri mu na ɔkyena wobɛba ma yɛn nso yɛne Nyame mma ahyia mu. Meda wo ase bebree. Nyame difoɔ, me mo akwaaba de wo ba tete atempɔn dwumadie so. Lady mepakyɛw megye wo so. Me wura na wo ho te sɛ aburu. Agya gu so reyɛ nneɛma. Wo ho ayɛ fɛ ankasa. Agya adaworoma. Yɛda Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse ase. Papa eh, ɛnɛ yɛ topic no ɛsɛ Sikadwa Nyamekɛse has won the court case. Meda ase. Papa, ɛm sɛ August mu hɔ, somewhere August ni mu, wobɛyɛɛ message bi ɛwɔ ha sei, ɛma me ne m'ahwɛfoɔ nyansafoɔ ne badwemba a yɛhwɛ dwumadie no, woyɛɛ topic bi. Na topic no, adiyifoɔ nom bi ante w'ase, na yɛbɛkyee wo. Papa, na mepɛ sɛ mibisa sɛ, yɛse faako a yɛkyekyere aboa no, ɛhɔ ara na yɛsane no. Ɛno nti mepɛ sɛ mibisa sɛ, saa fifteenth no a adiyifoɔ no bi ante w'ase no a yɛbɛkyere wo no, papa, saa bere court case no akosi sɛn? Lady mepakyɛw meda ase. Nso meda Agya ase. nso a mepakyɛw date no yɛ on the 14th of August. August, Ɛnyɛ okay. 15th. Okay. 14th of August na yɛ Adwoada. Okay. Uh, Adwoada bɛɛ eh, 12 to 1. Mm. Aha. Na ne de ansa na mɛkasa no, ma menya adagye ɛna me mma yi ase. Mm. Sɛ nyɛ me mma yi a, ewiase wo a wotie me, mepɛ sɛ mɛka kyerɛ wo sɛ sɛ wo ba bi, wo ba no sɛdeɛ ɔteɛ bi a wɔyɛ korɔmfoɔ, wɔyɛ yarefoɔ, ɔte sɛ deɛn, gye. Na mpanin se ahoɔhene nti na egya mmɔwerɛ. Wonnim deɛ ɔba no bɛtumi ayɛ ama wo. Nyame mfa adefo nkyɛ da. Enti sɛdeɛ ɔba no teɛ biara, gye no tom. Ɔkyena asɛm nti anaa dabi asɛm nti ɛdɔ kɔto kɔdo a, yɛgyam ho, yɛntwa ntwene. Ebia na daakye bɔɔde ahyɔɔto na ade kɔdo no ayɛ replacement. Ne saa nti mɛfa akwanya wei so na mada me ba Nana Agyei ase paa. Na dɛn? Ɛɛ, sɛbe Ɔdomankoma asɛm ne mpanin abɛbuo. Ɔse me ne wo te sɛ nsuo ne fam. Lady, saa bɛ wei, yɛ a na yɛka ne sɛ me ne wo te sɛ bafan ne fam. Ɛnyɛ nokorɛ. Nyɛ saa na ebi bɛ no. Me ne wo te sɛ nsuo ne fam. Wate aseɛ? Sɛbe meyɛ bafan. Nti wo se wo ne me te sɛ bafan ne fam, na sɛ yɛpagya me tra akonnwa mu a, sɛ me ne wo distance no, sɛ distance abɛyɛ ntɛm. Nsuo ne fam deɛ, nsuo wanyɛ asase a ɔnya baabi ntena. Wate aseɛ? Nti nsuo ne asase deɛ, wɔn merge together. Nti me ba Naagya yi, agya nyɛ ɔkɛseɛ paa, wɔnhyira wo, ɔnyɛ ɔkɛse. Lady me ba yi, wabrɛ paa, wasɔfa. Since 14th August, today, Akwadaa no abrɛ. Ne saa nti, mefa akwanya wei so gyina Otumfoɔ Sikadwa Nyame Kɛse ne Ghana Nyame Kɛse tumi so hyira me ba no. Agya nyɛ me ba yi kɛseɛ. Ɔmma anisoadehunu ne deɛ ɔpɛ biara mmra mu. Manwo no ansɛe me yafunu kwa. Agya nyɛ ɔkɛseɛ. Meda ase. Na afei mada eh, me ba Boama Da Costa. Boama Da Costa, Agya nhyira wo. Na mada me ba Rasta. Rasta nso ɔyɛ nkonnwa stuffing chairs ɛwɔ Ofori kurom. Rasta meda ase mekyea wo. Agya nyɛ ɔkɛse. Makyia me ba ɛɛ me ba Braki. Kwame. Kwame Braki ɛwɔ UK. Kwame me ba wote wo papa nka a mekyia wate. Kwame deɛ wayɛ yi me tiri koraa mede bɛsi fam ama agya aboa wo. Na ɔsoro ne asase ka bɔ wo deɛ a Kwame wo yie yɛ aba. Agya nyɛ ɔkɛseɛ, deɛ wayɛ yi nso yie. Ne ma kyerɛ me ba ɛɛ nipa nua mm. Abigail mm. me ba yɛ adeɛ paa na maseda kɛseɛ nso me sa kyerɛ me ba ɛɛ me sɔfo kuma ɔsɔfo David afiri yie kwaku agya nhyira wo agya nyɛ ɔkɛseɛ me ba no ayɛ adeɛ bi ama me ho adwiri me mm. na deɛ wonim sɛ yɛkyee me nyina wammɔ ne yere mpo ama ne o wanka nkyerɛ nipa biara mm. church member biara ne wa wɔnim sɛ yɛkyee me mm. Nanso na meda mu. Obiara nte. Me ba no tumi keepoo mute, ɔkaa n'ano toom. Agya nyɛ akwadaa kɛseɛ. Amen. Na afei makyea obi biara a ɔtee m'asɛm na ɔbɔɔ mpaeɛ maa me na ɔgye dii sɛ Agya bɛyɛ. Ɛnnɛ Agya ayɛ. Ne saa nti meda Ɔdomankoma, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro ne asase, meda no ase. Papa ma wo werɛ mfiri ɔhemaa. Ei! Ei! Ɔhemaa, wo deɛ mesrɛ wo fa kyɛ me. Maame ɔhemaa sɛ bi a ɛnneɛ na anka mamma. Ɔhemaa baako pɛ, Agya nhyira wo ate. Me ba Nadia yi, wo ne ɔhemaa, Agya nyɛ mo mo kɛseɛ, Agya nka mo mmom na ɔmmoa mo, ɔnyɛ mo kyigyinafoɔ na ɔmmue kwan ma mo. Amen. Amen. Na de mekyɛ obiara. Mm. Na afei mesan da me yere. Mm. Me yere ne me mma. Mm. Oh, meda mo ase. Amen. Ɔdɔ ne tema a monya maa me, Agya ne obiara kɛseɛ. Mm. Na mada judge a wɔdi asɛm no nso, mada no ase. Mm. Obi biara a ohuu m'anim, ɔdɔɔ me na ɔsere kyerɛɛ me kwa, meda saa afoɔ no nyinaa ase. Mm. Na nipa a ɔmaa yɛbɛkyee me nso, mesan nso da no ase. Mm. Wafoforo scriptures. Mm-hmm. Waboa me ama me nso m'anisoadehunu no aba mu. Mm-hmm. Because wo search Bible no a, nipa kɛseɛ bi a ɔde mankoma ahyira no bi a ɔda mu. Mm. Enti saa nipa no wankye me kwa, wakye me ama. Nhyira pii. Wate aseɛ? Mm. Maybe nnipa nte aseɛ sɛ without sacrifice there will be no fame. Enti wontumi amfa honam amma afɔde a, mpagya nso nyɛ dɛn? Ɛmma. Enti nipa ɔkye me, meda no ase, mesalutu no. Deɛ ɔka me guom kaa me ho asɛm sɛ yɛnkye me, na ampa ara adiyifoɔ no bi ante aseɛ kyee me no, saa nipa nso meda no ase. Agya nhyira no. Mehyira no kosɛkosɛ. Deɛ ɔyɛɛ biara yɛ. Obiara nni hɔ a ɔyɛ bɔne. Meda obiara ase. Lady, deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, on the 14th of August, na yɛ Dwoada, na ɔsɔfo bi firi um, uh, Nsawam aba me nkyɛn. Ɔbɛyɛ n'adeɛ. Ɔba bɛyɛ n'adeɛ. Na obi nso firi uh, Akyemdaa nso ba bɛyɛ n'adeɛ. Na nipa aba. Mebɛduru yɛ ankyɛ mehwɛ eh, ɔsɔfo no ɔfiri Nsawam baeɛ no ara na mehwɛ Akyemdaa nie no. Nti me ne me ba diifoɔ yi ɛna te hɔ, nkurɔfoɔ nso gu akyire. Nti yɛ me meyɛɛ sɛ mebɛka saa deɛ meyɛɛ ne sɛ polisini bi reba. Menim sɛ deɛ ɔhwɛ obi kwa. Afei de mehu sɛ a bunch of police afei ne wɔn reyɛ atwa m'asɔredan no ho ahyia. Wɔn wura asɔredan mu ɔkekraw. Masa you are under arrest. Wonim wonim adwawaa no. Saa berɛ na nkurɔfoɔ ne me nko madwawan no ho. Ɛnɛ magya de ama wɔn. Ae, madwawan no se momfa. Ae, sɛ we are the uh, uh, pace setters. Yɛn di kan no wɔn aba. Nti madwawan mede ama wɔn. Odiyifoɔ Sikagya deɛ dɛm baako pɛ. Wofa saa din yi a, yɛbɛfrɛ wo. Nokwasɛm. Ae, woba bɛka ho asɛm. Nti din wei yɛmfa mma kwa. Nti lady, wɔn baeɛ sɛ wɔn ne madwawan na mese mpakyɛ ae. Wɔn se you are under arrest. Mepɛ ɔmo kyɛw biaa sɛ nka ɔmo ma me nhwɛ ɛdɔm no a aba no. Ɔmo nya aboterɛ kakra bi. Dabi dabi dabi, nteaseɛ nnim. Handcuff yɛde bɛgu me nsa. Ah! Bɔne bɛn na mayɛ? Yɛse makasa atia odiyifoɔ bi. Nti odiyifoɔ no se yɛmmra mmɛkye me. Menni asɛm biaa ka. Enti yɛamma me kwan manhwɛ nnipa. Afei wɔbisaa me sɛ mɛtumi kaa anaa mɛtena polisifoɔ deɛ mu na mese wɔn sɛ mo na moabɛkye me. Mose moakye me deɛ a, metena mo kaa mu nti megyaa me kaa hɔ na ɛmaa me so far distance from baabi a meyɛ asɔre. Santan yɛde me kɔduu baabi a yɛde me kɔduiɛ. In fact, na ɛmu ɔden. Yɛduu hɔ ara na yɛse menworɔ me ho na menkɔ cells. Adɛn a makasa atia obi? Mabɔ obi din nti din no a mebɔeɛ no mammɔ no yie. Nipa Deɛ ɛdi kan yɛ tumi. Deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ sika. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ din. Nkwa no deɛ wɔ hɔ dada. Nkwa deɛ adeɛ kye wo a wanya nkwa. Sɛ woanhwɛ wo nkwa so yie na sɛ wofiri mu a ɛyɛ hɔ ara na wokɔ. Nti asase so ɛteɛ no nneɛma mmiɛnsa nna sɛ wobɛpɛ tumi. Wonya tumi a tumi na de sika ba. Tumi nso de sika ba a ɛde din nso yɛ dɛn? Ɛba. Nti nneɛma mmiɛnsa nti ɔyɛ na ɔbɔfoɔ. Kwaku mɛkyia wo. Papa wɔ bɛnyina kyɛ fɔke. Kwaku bɔfoɔ. Wɔnim nyansa style bi yɛ bi. Bɔfoɔ mɛkyia wate. Wobɛnyina kyɛ. Kwaku ka wakoma to yam. Wobɛkɔ w'anim. Odiyifoɔ line no yɛ 0553 011 926. Wobɛtumi afrɛ wɔ odiyifoɔ line no 0553 011 926. Ɛnɛ yɛretie nsɛm. Yɛda wo ase. Mami, afei, ɛɛ, commander se yɛmfa me nkɔto mu. Papa sɛ ha yi ara na abɛyɛ saa. Ha yi ara na mbɛyɛeɛ. Wow. Commander se yɛmfa me nkɔto mu. Yɛtie w'ano asɛm Dabi, paa. dabi, dabi. Sɛ yi da sɛ asɛm no yɛ nokorɛ Oh, anaa ɛnyɛ no. nokorɛ. Ee, Ghana. Saa berɛ no na nsɛm a mekaeɛ nyinaa, papa wɔ mu no mamfa. Edin a mekɔbɔeɛ no, yɛse adɛn nti na mabɔ odiyifoɔ no din? Aha, na yɛtwitwa hyehyɛɛ mu. Yɛtwitwa hyɛɛ mu. Nti wɔkɔyɛɛ criminal case de tia me sɛ me mese makum odiyifoɔ no. Wow. Me nso mɛtena manka sɛ makum obi. Ɔdoma nko ara na somaa me na mebɛbɔ ɔdawuro. Nti mistake a meyɛɛ no, me nua, ewiase wei, me nua hwɛ a me yie. Yɛwɔ law bi wɔ ha, defamation of character. Sɛ ɔne obi din aka asɛm bi na wanka no yie a, nipa no tumi take you on. Wate aseɛ? Nti ɔno menni problem. Mebɔ nipa no din alright. Ɛna meka asɛm no. Nti once a mebɔɔ ne din deɛ, na ɛsɛ magu ne ho fi. Nti ɔwɔ ho kwan sɛ ɔte me but case a wɔyɛ tia no kyerɛ sɛ Wobɛku no. me me se mɛkum papa no. Wate aseɛ? Meanwhile manka no saa. Mese adiyifoɔ no afɛre ɔdomankoma. Ɛnyɛ Ghana adiyifoɔ, ewiase nyinaa adiyifoɔ afɛre ɔdomankoma. Adɛn ntira? Saa asɛm a mekaa yɛ yɛse mabɔ bem, adɛn nti na mekɔ kaa saa asɛm no? Ɛna maa yɛkyee me. Na na nea mfa nipa ntom more than 48 hours. Yɛde me tom 72 hours. Wow! Na nokwasɛm sɛ bere a meda cells hɔ nyinaa no, meda mu 5 days. Wate aseɛ? Enti sɛ ɔyɛ tetefoɔ no, wɔyɛ adeɛ paa. Tetefoɔ Yesu, yɛka kyerɛ Yesu sɛ wɔyi so Beelzebub, bonsam na ɔne yɛ adwuma. Obi gyina n'anim kora twa n'ani so, nso yɛakyere da. Saa saa ɛ ɛ asombɔ no kɔ papa no ho paa. Obi firi n'akyi bɔ n'asom, bɔ no wu a wɔse aba, Ɛɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ bɔne bɔne a, a. ka kyerɛ me. Wate aseɛ? Yɛbuu n'anim ase. Akyire no kɔtoo mu. At the end of the day, yɛsan yɛɛ dɛn? Ekoo no. Me nua, sɛ ahweaseɛ amma a, mpagya nso yɛ dɛn? Enti deɛ ɛbɛsi wɔ kwan biara, gye tom. Na wiase yɛ, me, me, me de meka nokorɛ sɛ, biribi a ɛbɛto w'abrabɔ mu biara no, yɛ design dada. Wohwɛ wo nsam a, biribiara wɔ ha. Na me meka nokorɛ sɛ, asɛm yi bɛsiɛ no, na yɛde kan abɔ me amaneɛ dada. Ɛda a ɛkɔɔ asekyerɛ a ɛde saa message yi maa me, yɛka kyerɛ me, message, yɛde asɛm bɛba, nanso yɛse kɔ na kɔka. Eh, I been ordered. Order from above. Nkɔka mi wɔ asɛm bi ka. Eti mi ka nyɛ ɛmu sɛ de ɛde de asɛm bɛba. Without sacrifice, there will be no fame. Obi wɔ ɔte obi asɛm nɛ ne ɔkukuru hey, me nua, me na to me na wosere me o. Sɛ ɔsere me ebi a wo deɛ no ɛbɛkyɛn me deɛ. Eti sɛ ɔte me ho asɛm a yɛ susu ka yɛ ntoboaseɛ na wiase obi anna ɔdoma nko ade nam soɔ. Na mi, metwitwa ne shɔshɔ. Yɛmaa me soɔ, straight to cells, na me ba n'agya yi ne ɔhemaa no keka boom na wɔkɔnyaa ex-sogyaman bi, ex-sogyaman yi bae, ɔne odiyifoɔ bi bae. Wɔn yɛɛ sogyaman yi a na ɔsɛ ah, na wɔn deɛ sɛ nyɛ asɛm bi a, mɛba abɛbɛn mu. Yɛka ɛho nsɛm nyinaa wieɛ, ne yɛsɛ adeɛ asɛ papa no nkɔ fie na adeɛ kye wɔn nsa mmra. Yɛn nyinaa pue yɛ a de no kɔhyɛɛ cells a papa no san yɛɛ yɛ a na commander no CID san frɛɛ no na wɔn ka kyerɛɛ no sɛ akoa no ɔda mu yɛ twɛn na wɔnhwɛɛ na ne w'agyapadeɛ na bɛsi ano ɛbɛri no yɛ bɛri no bɛdwane nti wɔyi yɛn ho abɛri no yɛkɔfo obi aba a na wɔn aka me ho asɛmmɔne meyɛ criminal nti obi a mɛri me afei na ɔyɛ den nti metwaa 3 days ɛwɔ cells. Na SARS no, me nua, mebɔ mpaeɛ ma obi biara sɛ, obi annya aban amaneɛ da. Tie me o, yɛde me kɔhyɛɛ SARS, it, it, took, it took 3 days. Enti, ɛberɛ a yɛbɛkɔ Wednesday, yɛkyɛ no Duada, ɛna yɛde me kɔɔ court, Wukuada. Na ɛberɛ a yɛde me kɔɛ, saa berɛ na mete afidie so o. Enti saa berɛ nyinaa, sɛ mobɛhwɛ a, mamma. Yɛbɔ repeat saa nnawɔtwe na ntumi amma afidie so. Na obi nim sɛ matu kwan na meda mu meka nokorɛ kyerɛ wo. Nyame asɛm nti yɛkye no kɔto mu. Me ara me nua diifoɔ kye me toom but ɛnyɛ problem waboa me ama wafoforo scriptures no. Ɛnti lady yɛde me kɔɔ court ɛna judge bisaa sɛ yɛmfa nipa ntom 72 hours adɛn nti na wɔne atom? Ɔmo se my lord ɛnte saa. Afei kikirikirikiri no my lord bue n'ano ano ɔse mɛma no bail. Prosecutor bue n'ano ɔse my lord yɛsrɛ wo investigation yɛn investigation no yɛnwie eti mɛyɛ anka mɛyɛ bɛyɛ 2 weeks anaa one month na nkoa nkɔ dɛm na yɛmfa wie investigation. Ɛna judge no se no na deɛ wonim ɛberɛ a merebɛkɔ no adeɛ bɛkye wo kura na me akɔ no na sika nyɛ nyame kɛse ne ba na nyame kɛse ne Chris. Wɔbaa me nkyɛn na wɔka kyerɛɛ me sɛ, M'adamfo, yɛde wo bɛkɔ. Yɛbɛma wo bail, na mmom wonkɔ fie. Tie me yie o, yɛbɛma wo bail, nso wonkɔ fie, wobɛsan aba abɛda mu. Ah, Onua ɛnnɛ yi, magya me yere ne me mma hɔ. Yɛse time no nso wobɛda mu. Menni asɛm biara ka. Na menim sɛ me ho a meda mu yi, mamfe fie da. Na saa nso yɛ me dɛ sɛ meyɛ dɛn? Meda mu. Obiara ba na ɔbɛhwɛ m'anim. Polisini baako hwɛ dii na ɔse, ah, hwan na da mu yi? Wɔn a ɔbɔfoɔ na da mu yi anaa? Wɔhwɛɛ me din na ɔse, ah, woyɛ fresh paa o. Na bɔne bɛn na woayɛ? Wosɛ wɛdɔ ɔbɔfoɔ paa. Na mesɛ ɔbɔfoɔ koraa, dɔɔ sɛ mahyia no, ɛɛ, wɔnim me, me nso menim no, but yɛnhyɛ da nim yɛn ho. Ɛna mesɛ nyɛ ɔbɔfoɔ a, ɛnyɛ me nua no no, na mmom mo nua no no wɔ Awurade din mu. Aha. Enti sɛ mesɛ no a, yɛn nyinaa adwuma baako na yɛyɛ. So wei ba a, ne wɔbɛdi wo ho fɛw, wei ba a, ne wɔbɛdi wo ho fɛw. Na polisini no ɔkaa sɛ mfa handcuff ngu me nsa, lady. Na da mu na wɔbɛfrɛ no wɔse a, Major, Na koraa case menim deɛ nti a bɛkyee wo o. Case no koraa mentee mu hwee. Ah ante, enti case no koraa ɛte sɛn? Na sɛ yɛabɛkye wo kwa. Yɛakye me, kyerɛ sɛ wɔne wo gyina sɛ yɛmfa handcuff nyɛ dɛn? Ɛngu Ɛngu me nsa. nsa. Ɛberɛ a case no koraa ɔnim mu. Ɔnim mu. Yɛama no order sɛ ɔmmra mmɛkye me. Enti eh, waba bi ne ɔbra ne bi ɔno ara sɛ nkɔ, ɔboro me anka ɔmo me bi ho. Nokwasɛm. Afei na wɔmmɛbisa case no mu. Na mesɛ nyɛ hwee. Na deɛ wonim sɛ nnɛ yi saa polisini no, obi a me meyɛ amoa ba no, me mmom me nsa amoa no. Mese sɛ menni menni anto hɔ o, nnipa no wɔ dampɔkyerem. Na deɛ wonim sɛ mekɔ dam no, na nkurɔfoɔ mmienu gum. Yɛde baako to mu ɛɛ January nohoa, papa ni boy bi, Yusuf, ɔne Kanofoɔ. Nipa no a ɔde asɛm no kɔɔ kɔɔto no, Wɔgyaa asɛm no akyiri deɛ dadaada, nso bere a ne da no ara bɛsii nso somewhere September sɛ October no mu. Enti mekɔɔ na meka kyerɛɛ no sɛ, sɛ yɛyi me a, me ne agya bɛkasa ama mo nso yɛayi mo. Boy baako nso yɛfrɛ no Yaw Mensah. Yɛ bere a yiyii me no, ɛne sɛ 2 weeks pɛpɛɛpɛ ɛna yɛyii wɔn mmienu nso. Sɛ mankɔ hɔ a anka yɛanyi wɔn. Wonderful. Wate aseɛ? Wonderful. Enti kɔ a mekɔɛ, m'ani agye sɛ Awurade afa me so akɔ sɛ ne obi. Ah, nipa no koraa nso pɛ sɛ tu kwan koraa nso koraa ka ho. Baako sɛ tu kwan ka ho. Nokwasɛm, nokwasɛm. Obi a yare ɔnya British, eh, British visa. Wow. Ɔkɔ aburokyi. Wow. From prison to ewiase nea ɛbɛto akɔ no yare ɔyɛ dɛn. Wode aseda ama no. Enti lady, ɛberɛ a yɛde me kɔɔ court, ɛna judge sɛ ɔmfa me ntom, ɔbɛma me bail with two sureties. Sureties no nso na wɔba a, yɛse yɛmma no mmeri me, wɔba a ɛmma no mmeri me. Afei, mesan da mu 2 days ka ho maa no kɔyɛ 5 days. Sɛdeɛ agya kaeɛ no ara. Ɛduu hɔ 5 days na agya bisaa me sɛ, Star, nsoromma, ɛkuta how many edges? Ɛna mese ɛyɛ 5. Ɛna ɔse wopɛ sɛ ɔyɛ star? Na mese ɔma aane. Na ɔse sɛ mammoa nna mu 5 days a, wo stardom no ntumi mma. Ebie, wow, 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 Ɛno nti na wow. mede wo bɛto 5 days. Odiyifoɔ line no biem 5 days, 5 days, 5 days. Odiyifoɔ line no yɛ 0553011926. Yɛnim deɛ yɛreka, yɛnim deɛ yɛreka paa. Yɛda wo ase. Yɛnkɔ. Ɛne mepɛ sɛ mekyerɛ nnipa sɛ, yɛ a na meka sɛ obi wɔ court case a ɔmfa mmra na menni asɛm. Me meteɛ yi, menni court case wɔ aburokyire o. Nokwasɛm. Case biara nni hɔ a ɛbɛtɔ m'anim a ɛyɛ court case a yɛadi nkoguo da. Dabi, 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 dabi. Enti sɛ me metumi bu obi deɛ ma no yɛ yie, adɛn nti na me me deɛ menni ma no nyɛ yie? Obi koraa tumi deɛ ba indefinite ne yɛama no Woate aseɛ? visa indefinite, otumi kɔ na waba. Na ɔda mu. Ɛɛ, na Yɛama no waba. kwan. Yɛama no Na kwan wayɛ na deɛ ɔbɛyɛ. waba. Woate aseɛ? Enti lady, ɛberɛ a ɛmaa me bail, Me ba na agya yi ne me mma no fɔɔ so yɛ ara, Efiada na egyaa me. Enti yɛrekɔ na me ba na agya yi kaa sɛ, Ah, papa, sɛdeɛ polisifoɔ kyee wo a woda kaa mu, woda mfimfini na convoy adi w'anim, motor nso di w'anim, siren, ɛna wow, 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 ɛna wɔsɛ papa wɔnkyerɛ wo mpagya. Wow. Wɔnkyerɛ sɛ apolisifoɔ bɛdi w'anim. Wow. Enti papa ma ne hɔ na mese, me ba, wowɔ anisoadehunu, w'ani, w'ani hunu adeɛ ampa, meda ase. Na deɛ na asi nyinaa, na obiara nte aseɛ. Maame a me ne no da soɔ no, deɛ asi biara na ɛka kyerɛ me. Enti, ɛhɔ, time a ɛyii me no, ɛna me wura ka kyerɛɛ me sɛ case no, mawie. Matwam. Enti yɛkɔ court a ne yɛto ahyɛ da, yɛkɔ court a ne yɛto ahyɛ da. Ti kɔ ɔba court two times bio. Enti last time yɛkɔɔ court, complainant amma. Ti judge no adi na ɔsɛ a, sɛ moantumi amfa mo fines amma a, case no twam. Hyɛ aseɛ yɛ warm up. Saa berɛ nso ne yɛaka ho asɛm dada. Enti nnɛ, fourth, time a yɛde program no hyɛ, ne yɛnhyɛ o. Program wei, ɛsika nyɛ na meka sɛ bi n'asɛm ma me program yɛde kɔ sɛ 24 fo a ɛna ɛkɔ court a na court to hyɛ da 24. Eti ne deɛ ɛne deɛ ɛnyɛ sɛ na yɛ me kɔ date. Eti na program na me gyina adaka mu. Tie ni o, na nkɔ na ɛyɛ ase hyɛ fufuo na hyɛ ahenema na ɛna na me ne nkɔ ama ɔti wɔde nkunim. Ɛti wokɔ no court no, judge no bɛtwa case no nti na wie case no nti kɔ. Sɛ case ɛbɛfrɛ no somewhere 10 to 11, ɛtumi kɔ nyina na me time na ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛfrɛ sɛ hɔ a yɛmmisa hwee deɛ judge no bɛka sɛ case no mɛtwam. Mpanimfoɔ sɛ kan ɛna yɛbisa prosecutor na obisa sɛ na complainant ne bae, ɔse complainant ama yɛto yɛ ne complainant ama. Judge ne fa pen wɛwɛwɛwɛ bɛma na gya akɔ fie. Wɔte aseɛ? Ɛnti na de sɛ meka sɛ bɛ na meka sɛ ne ba na nyam kɛse a na de meka akonnwa a mete soɔ. I am telling you, dabi a meka sɛ nnipa mpɛ tumi bi mfa ne tiri nyɛ dɛn ɛnhyɛ aseɛ na ntena ase kwa na deɛ asɛm a ɛto mu ho sɛ nka nyɛ tumi a mekuta na de nkama dɛm. Nokwasɛm paa. Meka nokorɛ kyerɛ nkama dɛm life because odiyifoɔ no ɔne akyi no ɔnyɛ nipa ketewa bi o, wɔnyɛ nipa ho bi kwa. Na wonim adeɛ koro ɛhyɛ me nkoran, wɔhene no ɔma a yɛkyee me no, wɔhene ka kyerɛ me sɛ, ɔsɔfo, wonim sɛ yɛn yɛwɔ massive respect ma wo. Wɔn a wɔakye me no, ɔhene ka kyerɛ me sɛ yɛwɔ massive respect de ma wo. Ɛdeɛ na ɔhu wɔ wo nti a. Ɛdeɛ na ɔhu wɔ me ho. Yo wa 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 wa. Wɔsi yɛwɔ massive respect de ma wo. Ɔhene, meda ase wate. Deɛ ɔyɛ nyinaa deɛ ɛhu mmɔbɔ. Meda ase paa. Deɛ ɔyɛ nyinaa yɛ. Because wɔn a bɛkɔ a me ankye me a, ɛnka me hu m'agya animuonyam kɛseɛ saa. Enti lady, mepɛ sɛ meka kyerɛ me nuanom adiyifoɔ, hwɛ, asɛm a wɔbɛkaeɛ no, wɔho. Meka de praise nnipa no mpo. Ka me advert koraa mpo yɛ dɛn ɛde maa no. Na yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a, wɔn yɛ addicted to people. Hwɛ mo a mote social media, motiatia nkurɔfoɔ nsɛm, ɛtutu gya gum, mom yɛnkyerɛ, mom yɛnyɛ sei no, na de metu nnipa fo sɛ mom yɛntwe yɛn ho ase. Wotie nsɛm a mɛkaeɛ no a, though me ne yɛ mesan bɛyɛɛ apology bi wɔ ha. Apology no a mebɛyɛɛ, na wɔ ase. Ne yɛahyɛ wo. Me ara mekɔtena ase, na deɛ nyɛ sɛ yɛahyɛ me mpo, mɛtena ase na wɔn sɛ daabi. Sɛ me nso meba o. Na me na tena nka sɛ obi mfiri Nyame da. Saa nti meka saa no koraa manka anyɛ dɛn. Wɔmfiri Nyame. Na Nyame bɛn na obi firi no? Wate aseɛ? Adeɛ bi a obi ayɛ bi ɔyɛ de hyɛ Awurade animuonyam bi a, monyɛ nyan. Wate aseɛ? Yɛmma ne nyinaa mmom nnɛtwa berɛ no. Obi adwuma ɛsɛ yɛde bɛfa gyem. Ɛnti sɛ yɛde to dwom na sɛ hye bi a, ɛnna na Asɛm wɔ hɔ. Wate aseɛ? Sɛ anhye a wɔnyɛ nkwa. Ɛnti me mɛkyerɛ nka sɛ obi mfiri Nyame. Mɛka sɛ diifoɔ no, wɔ, kyerɛ sɛ ne bi wɔ deɛ wɔn a bɛka sɛ deɛ ɔyɛ no yɛ fake, na wo nni anni. Wate aseɛ? Mɛka ne praise papa no, manyɛ no atɛm. Wate aseɛ? Na ne din a mebɔɔyɛ. Ɛne ka asɛm. Ɛyɛ defamation of character. Ɛti papa no kyerɛ me a, ɔkye no defamation no, but wɔn a wɔtoto guu mu no ɛkɔtwitwa nsɛm no bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me ho bɛyɛ ahi na nka yɛagyɛre me. Nanso ɔdom nko a mede me ho atwere no nti, abasa kɛseɛ a ɛkura me nti, ɛde wɔde nkunim ama me. Wate aseɛ? Na metu me nuanom adiifo sɛ, adiifoɔ no fo sɛ, sɛbesɛbe, ewiase hɔ bi na akɔwie bi. Sɛ yɛse yɛn nyinaa yɛkuta gospel na sɛ nyinaa bɛdi Agyenkwa no ho adanseɛ bi a, ɛneɛ momma ne nyinaa mmom nyini. Wote aseɛ? Saa deɛ wei, me respecte papa yi, Mapa. Reverend yɛfrɛ no sɛ Omi Meboa. Mapa ba yɛn nsɛm a ɛka to papa wei so paa, Mapa mmie n'ano da. Wote aseɛ? Mapa, I am very proud of you. Eh? Wamia n'ano da ever since yɛ a Mɔpa baeɛ. Mente sɛ ɔgrante interview da. Mente sɛ Mɔpa bɛkyerɛ afidie so ɛna mente sɛ obi abɔ ne din ɛyɛ ne ya. No! Mɔpa baeɛ yɛse ɔfiri po ase, yɛse ɔkuta bonsam, yɛse ɔkuta wei. Wate aseɛ? Wante ntɛso anto fam. Wɔde yɛfa no sɛ adwene no yɛ dɛn? Ɛyɛ adwuma. Onim baabi ofire. Wate aseɛ? Enti metu adiyifoɔ no a moreba ne adiyifoɔ a mowɔ so, metu mo fo sɛ, mommyɛ aboterɛ, mommyɛ ntutu mmirika nni ɔdomankoma anim. Wate aseɛ? Ah, na ɔdomankoma koraa, yɛdi no atɛm. Onyankopɔn, yɛnkasa ntia no bebree. Bebree. Da bɛn na obi akasa tia Onyame a yɛakye no? Wate aseɛ? Enti sɛ yɛse yɛde Nyame na ɛyɛ adwuma de a, mommyɛ ne nyinaa nyɛ dɛn? Ɛmmɔ mo nyini. Wate aseɛ? Nipa a ɔbɛkyere me no, ɔsusuw sɛ anka yɛmfa no nto mu. Woate aseɛ? Anka yɛnkɔ gyere me. Na anka adwuma pa a mereyɛ yi, anka ɛnkɔ wei wɔn. Papa, enti eh, ne nyinaa kɔ bɛsie no, dwumadie yi a yɛahyehyɛ firi kyena kɔ, ɛdeɛn na ɛbɛsie? Yɛ berɛ no aka ba kakraa bi. Deɛ mereka ne sɛ, aboa gyata da buo mu a, ɔntumi nka. Woate aseɛ? Sɛ yɛkari gyata a, ɔntumi nka. Na mmom sɛ yɛgyaa no a, Ɔka paa. Yɛgyaa no ɔtumi yɛ dɛn? Ɔwe nipa. Awurade. Ɔbobɔ dompe mu. Awurade Nyankopɔn. Wow. Lady, deɛ meka ne sɛ, ɔkyerɛ deɛ bɛsi bɛsi. Wow. Onipa bi a wɔtie me biara, na sɛ deɛ ɔnni adanseɛ da, deɛ ɔse sɛ wɔnni adanseɛ da, ɔse ɔnkɔɔ baabi maa ne bi nyɛ yie da, saa nipa na meto me nsa frɛ no. Nokwasɛm. I swear my kyawkyaw. Me na meka kyerɛ wo. Wei deɛ. I swear my kyawkyaw. Original borɔfo paa. Meka borɔfo na aka deɛ. Nka sɛ nyɛ sika dɛn na meka se ne ba no wum kɛse adaworo mu a ebi anka saa deɛ nka mebɛn na nhyira nka wɔ din sɛ deɛ ɛkɔ ɛkɔ fa yɛ nyinaa deɛ ɛkɔ deɛ ne yɛka kyerɛ me aha yɛ bi wɔ sɛ sɛ na mɛkɔ sɛ na mɛkɔ sɛ na mɛkɔ saa kɔsi sɛ ɛnɛ ɛde nkunimdi abɔkyɛ yɛ dɛn Ama wo. me Woahyɛ me henema. Enti nnɛ meka kyerɛ wo sɛ, program so a mɛde ayɛ ho. Ɔkyena yɛtoa so, Kwasiada yɛtoa so saa kɔsi Yawada. Mese fa wo haw no bra. Ohia na ahia ɔto mirika nnɛ fa bra. Na agya mfa me so. Afei na yɛabue gyata no. Gyata kɛseɛ no afei, the lion is in town. The lion, he is in town. Enti bra. Fa w'asɛm bra bɛgye ɔdomankoma. Na ɔdomankoma nni asɛm no nyinaa ma wo. Tilani. Kasa tenten ntɔ pɔnkɔ, asɛmpa nso ɛretia. Ɛnnɛ deɛ, mebɛdii me wura, mebɛdaa me wura ase. Ɛha ara na mɛtenaeɛ, ɛna mekaa asɛm no, ɛna menyaa amaneɛ. Ɛna ɛnnɛ, wa, wa discharge me. Enti sɛ ɔdischarge me a, sɛ mesan bɛka sɛ owura animuonyam. Wate aseɛ? Ma public no teɛ. Ɛnnɛ duru yi ara na me church members tee sɛ, saa na meda mu, na wɔn ntee da. Nhyira nka Ɔdomankoma, deɛ ɔbɔɔ ɔsoro ne asase. Sikadwa Nyame kɛse ne bɛnɛ Nyame kɛse. Sɛ wɔn akeka wɔn ho apusu wɔn ho ama nnɛ nkonimdi aba. Na mesrɛ sɛ, me ne me nua adiyifoɔ no, ɛne obi a ɔka ho biara, Agya ma yɛn nyinaa ntɛm mmra asomdwoeɛ. Wate aseɛ? Na na mefa ɛkwan wei so to public no ne youth no fo. Ma obi nnyina baabi nkɔkasa ntia obi da. Na deɛ sɛ wose obi som bonsam ɛna bonsam ahyira no a, mepakyɛw nyɛ common. Sɛ ɔbɛde bonsam akyi na bonsam ahyira hɔ. Ɛna fam obi ne wɔ se ɛda fam a. Yafa apepa ho. Yafa apepa ho. Ɛna fam. Sɛ ɔsɛ ɔbɛsom Nyame ama Nyame de ɔba limelight, ɛnyɛ easy. Bisa obi biara a ɔdwan ne bonsam anaa ɔdwan ne Nyankopɔn na ɔkyɛ yɛba limelight. Wokɔto obi nse wayɛ yie a, bonsam ma no. If you don't appreciate someone, sɛ ne nso a, no one will appreciate you. Enti me mɛtra nka sɛ obi nsom Nyame da, ɛyɛ gyimi kasa. Wotumi ne anyae, obi tumi nsɛ obi kɔtena afidie so mu ɔdi n'atam, keka nsɛm hunu, obi se nkwasea nyinaa, adɛn? No, yɛnka bi da. Enti mesrɛ mo, me nuanom nketewa ne me nuanom a mokyɛ me ne mo a me ne mo yɛ pɛ, ɛne mpanyimfo a motie me, mom yɛnkasa kasa hunu. Mom yɛnyi kasa fi mfiri yɛn anom, na yɛnka kasa dɛ. Obi rekɔ so a, mom yɛmmɔ mpaeɛ mma no, na yɛnna Awurade ase mma no, na ɛduru yɛn so a, Awurade nso ama yɛn nso obi asan obi atie bi. Agya nhyira wo, Agya nyɛ wo kɛseɛ. Ɔkyena mɛto me nsa frɛ wo. Ɔkyena program yɛ anɔpa 8 ne awie awia 1. Mpaebɔ no ano ɔden, nkɔmhyɛ, daakye no nso yɛ adwuma. Wate aseɛ? Enti tu mirika na bra, na Agya bɛfa me so ahyira wo. Mepakyɛ meda ase. Me din ne Odiyifoɔ Sikadwa. Me nɔmba yɛ 0553 011 926. Agya nyɛ ɔkɛseɛ. Mete Otumfoɔ Sumankwaa Hene baako pɛ. Makyia me ba Nana Kwasi. Agya nhyira wo. Makyia me mma nyinaa. Makyia me ba kumaa Nana Akua Sika. I salute you Nana. Agya nhyira wo. Me mma no nyinaa, Agya nhyira mo nyinaa. Me ba Nana Kwame Sika, Agya nhyira wo. Mekyia obiara. Amen. Ɛkyena yɛbɛsan aba abɛdi ahyia mu. Ah, ɛkyena yɛbɛsan aba abɛdi ahyia mu ampa. Yɛse w'ano ɛbɛyi wo ka. Ɛno nti, yɛda Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse ase sɛ soma a ɔsomaa n'akoa no, ɔbɛkae. Nsɛm baa mu, nanso ne nyinaa akyi no, Papa ayi no afiri mu. Yɛda Otumfoɔ Sikadwa Nyame kɛse ase. Dwumadie a w'ani gu so a worehwɛ yi yɛ tete atempɔn dwumadie na w'ani gu so a worehwɛ yi. Meda obi biara ase na mekyea obi biara nso. Ɔkyena, momma yɛntutu mmirika na yɛnkɔ Everlasting Power Palace nkɔnkɔsom. Meda mo ase. Mekyea nsɔremma nyinara. Yaa Selina, mekyea wo. Mefei meka akyire Nana Akua Sika agudeɛ, mekyea wo. Afia Sika, mekyea wo. Ɛna Ama Sika, wo nso mekyea wo. Famous, yɛkyea wo paa. Yɛda wo ase. Shalom, peace, bye bye.